Ya ene no pa awie eye musomfo Benard nie onuano ne adofonom wa obetimenka ene awie enye bone biara so eye menum yenu do a yedo awurade nyankopon tima yete ase mepese menu usua ade bi wo awurade nyankopon mu onua bia na nnoma bebre aye wo haw menim se babia wo adwendwene bi ahye wo so wama sika aye nesoa ama wo ana wuda abusua bim abusua napo mepesa me kasa kire wo ne awie da mote Benard nka na awie anwumre yesnonkoma wo mepesa me ka kire wo se wa wo betime nka onsa beka video bibia babia wo biara awurade adomemra wo so ne eda wo so awo ana adwendwene bi ne eda wo so woda oboto afokro a unye business woman na unye business man by mpa na adwendwene amawa ye business man sometimes nipa bebre bia nantwie kura na we ne nam about 5 years ago na we nantwi nam ba obeda abeso de ne nantwie opango ene anwumre wotimenka awurade nyankopon ba bia wo biara de aye ne soa adwendwina eda wo so nia oje wo ho a onje no awurade nyi wo frem mepese me no sua sansen ho asembi abrantie bi ba wiase ne yefra ne sansen ye bo sheba na mra awurade nyankopon eba be wo sansen no oma sansen maame warning se onfa afenka ne tiwi onua bia na ade bi wo wabrabo so asade ne e protect wo ba enam ayankuo bi a wo ne omonam ana nipa bi a odo ho akobo omo no enti ama wo secret no apie abonten sansen emra awurade ma sansen ba asase so no na okasa kire sansen se onware amanamani ni the word amanamani ni no nipa ente ase hwe bibe fa ne se wiase asem se awurade nyankopon ball black nti untimi nka se white wo kwa ko ware bruni wa commit for life enne wiase a ye woni ya ye tono me ma ye ho na ye de akɔhye fie baifo no ma bebre wasase wesu anya baifo ne eye me pesa me kasa cho se baifo ni tumi ba wa ma baye aye burden wo life so wona wo polikan wa ufie baifo ne amwa pori ba check wo life mu ansa sansen noma sansen beye no sansen ade a obeye nyina ye rank nti sansen ahodena ne ekura ne no obeye nothing sansen ye bo sheba sansen ko aware first onya problem second one sansen aware a okoye me pesa me kacho se watitirasem no so odo ko hawo mu wonama atitirasem wapeja nade ananya me bo wa ma body enti wonama wode wo kese eni wonindia wo no wode osisi wonua bi ebewie abeye nnome ato abrabo so
Sansen de na wareye na hoɔde na okura ne kɔ awareye kɔgye baa a antua sika. Onua me pesa me kasa kyerɛ wo. Sansen wa ahoɔdene ba ɔde akɔ baa de ɔpɛ antua sika na ɔde baae. Die ne to sansen. Aya na mpanfo tabu bebi sɛ nea ubedua no utwa. Na abusua ne tena ase. Na ɔmo hunu sɛ ɔne kuro no hunu sɛ de sansen yɛ no abu ɔmo kwase a. Woni bi nam mo yɛ adeɛ. Ɔnan sɛ wani ate sini ne nti no. Wodi wunyansa asisi no. Ɛwɔ mfinhyia bebree. Omfiu one day nyame bɛma na adwene. Nea usisi ni peye nyinaa no. Awurade bɛma na adwene. Amane aba bɛsɛe no. Sansen de bɛ ekɔgye aware. Na abusua ne tena ase na ɔmo hunu sɛ baa no a sansen bɛfa no no ɔyɛ ɔmo property. Enti ɔmo baa ne hɔ na ɔmo bɛma baa ne nyansa sɛ dada wukunu no na unse ukunu ne abu yɛ kwase a amfa respect amaye. Wonam baabi a wo se wo ne ɔmama. Enti obi nka wasem na obi atufo. Enti wo yɛ adeɛ biara a nea wo ubetim no na wo yɛ na wa check wo se de wo yɛ no akiri obenya back things a ɛyɛ bad and good. Hwɛ ɔmo ka kyerɛ baa ne sɛ ɔna da ni kunu na ɔnkyerɛ ne baabi a ni secret wo. Wo secret wo ho ma men kan kyerɛ wo. Wo yira a wo ne te wo no onkomodie ama na hunu secret. Ukunu a wo ne te wo no onkomodie ama na hunu wo secret. Oyare ne ohunu wo secret. Wo kɔ ka kyerɛ wo kunu sɛ wo opɛ sika bi. Enti onam sika ne so no wudi nkomo kɔ akyiri. Wudi nkomo kɔ akyiri. Enti wo nkomodie nu. Nipa bia wo kasa bebree a de aka yɛ nsenhunu. Enti ama wo nkomodie na wudi ye no. Nkomodie no ama wo secret akɔpiem. Aye se berima akɔhunu baa na baa ne ho ɔfɛ. Ɔyɛ ne liar ɔmaami secret kura ina ɔbɛda na di akyerɛ no. Ɛnam baa ne ti na unya ne wie nso ɛ. Hwɛ Kwasi ampofogye bɔ ndwombe. Wase adwene nko ne nyansa nko. Ukita adwene ba wo ni nyansa. Onam wojire wo pese wo ne da for just 1 minute ntino. 1 minute yo. Na wadi kane ahye wo secret akyere no. Wagya pade a wo me de akye wo. Mre ne duruye no woni nse nsosanso bi beba akyere. Keep your secret. Your secret is your power. Sansen onam se odo ilara ntino. Abusua ne daadaa no na baa ne so kɔdaadaa sansen. Na oduru babia ne mente sansen asɛm ase te sɛ me no mienu yabrabo a yɛbɔ no. Ye jimfo wɔ abrabo no. Ba yeso ye ni ate. First one sansen secret na ɛsɛ order no. Amfa secret na amaba no. Enti sansen atamfo ne baaye. Omo baaye no. Sansen wini omo. Ba still na sansen aye jimfo. Ati mama ba na sena dada no. Na aka secret na. Nti first na sansen. Ahunu se ba ne